Adofo memo akwa ade emergencyghanamovementtv so ene ye koda sori ya OKATAKYIE FIFA akasa react afa programs ekoso KUMASI ekoso KUMASI radio stations ni bia ebi lawson ni sompa ni oyerepa antina anu react afa ho na asemi ho e basa na e wo se adwin ho mienu sene ya woka no nankasa na e wo se adwin ho mienu ansa na wo muaye bia wama enti no me nka bibia mfa ho ne mu ye nyina ye nkonkohwe ne yentie de woka no se etwasumu a ye nyina ye beden yebehu me de na me fi se program no omo ye de boankofo omo tumi yi sika pra boankofo bi mu yare omo tumi de omo hospital ne adade obi ana ware ye gija omo tumi de ni mani gina na menim se saa ware ni mum ti se saa ware no dia e che se OKATAKYIE FIFA wo hu bibi enti na wo beka ye nko ne nko tie story no se saa ware a me no mienu nyina ye gina ebehu se o man nso a ebehu na wo comment ato ase ye nko tie story no emra yes bibi asefa antena adwuma na wo ye ene wo mo keka ho adwuma wo mo ye yese ba ko de ma mefi ana ba ko bi ewo SOMPA FM no okay me sha ase no enya de a antena no me pe na adwuma na wo ye na ye so me ni eni twaka bia nyama mefi adwuma na wo ye na me pa ye enye your friend say ba ko wo SOMPA no na adwuma na me pa ye it's got nothing to do with that but antena wo ma omo adwuma na wo mo ye ne nsa nyoma bebre ni ehwe eti yedi kaka hawa saade na omo ye ne egu eye amanhema ne man penifo mu hwenkuro egu manimu asese mu ye incompetent yedi kaka ni sunsuanso a ewo eye dosu ene ne nyuma so nemo no ade ba ko ye ni nkonwo ene mesa draw wo attention eye the long term effect of sa ade ya ye ne wo santimem woni nkurasesem no ebewo on asante aware so whether yempo or maybe a team there is segregation or maybe a team the bronibe friend or stigmatization na santifo yenkurasefo ana santifo this ana fantifo ye say ana igbefo penuro ana fine and these are all the doing of the media eti yebo no nkokodi a na obi ayema hye no media na ama no kokodi akoye se wodi abonso yebo se wiadin wo santimemu a abefokro edietia if se media ne makwa me penti se wia as abefokro ana abeka wo ade na yete santimemu ho ye in the name of antenna in the name of mamefi in the name of obana wote sompano the long term effect is that enam say ya santimemu ni ye no obu akro nya santini ana watam na asema ba antenna program so. But in your matan time where ye tamdi about radio so discuss it left to right center. E bedu baby obi a santini ba na be bi ko ware na onya ka so fra santini and your man who ye portrait tantan time say wa ware mu no oh we dey ko ware ma say ya o ware ma o mo ko say na enyo mani bi wo ho a ya ware sem obi afie bi wo ho aware ma na at tantan ni mo oba Greater Accra awari ewo mu no na matan time bebrewom okọ fantima mu a awari ewo mu no na matan time bebrewom yama ho kwan na da bia na antenna o na wan na di wo na wan na yese ebedu baby obi adwene se asantefo awari de sade ye portrait no sadete ade ba na se bi mpreduasa yama ho kwan me ye na de tantan a yanwene ho nkwa akire the ripple effect of sade no ade ba no etebedu baby yenua manu mu nya ware ni bi nware ezonya aka so ya santini ani adwene ho the first thing that comes to the mind of the person is anyoma na yetete ana wodi usai ana sabi mpreduasa wodi mitrum ana sabi mpreduasa metoma ana de ben wo jimisika no mfa ma me na fa he ne kosinye ade ben no enim gwase ayegu ye hu ide ben no ahema fo bedu baby munua moma no ma na tetemase ni nya ware ni bi nware wate if say image no aye radio ni TV so no portrait no enya de papa ade be no sensu ma hyeda asa ne ade amoye no mo pese mu gu asantema no animu asem betena ho a ho de liberalization ye liberalize mo obia ye de openti no ye mo betena ho sem pese mu gu asante aware animu ase portrait asante aware to the world say na tie dia mon kan ya so nkwa de ni entie ana nya ne say de be ne ye no ade be no
ana santimemu nko ana saa nneɛma wei wɔ ana wei ne ɔdi m sei ana wei wɔ yɛm sei na sɛbio me ne mayere hyɛ fie na tɔma ana ɔne me kɔn tɔma ho na mtɔ tɔma ana ɛdeɛ bɛn no ɛdeɛ bɛn no. And this has got nothing to do with antenna no personally. Many antenna I want to say major dear no. But idea war ye ninsun swansua a war ripple effect heavy on the society is what I'm talking about. The bedu be misa santifo ma munya ware ni bumware. What? Idea be no. Dodo anu adwene be o mse se ne o matantan no ye ka firi kumase ba no. Dodo anu adwene be se sa na munyina mote. To ohia na boso ye santini pe won pa ware ni bia mo ware. Ne ma me kwa be ka che yehunu antenna no we ko kan we wɔkyena kwa no wɔn sɛ sure sɛ wɔware wa wonya asɛm ade ma akɔtena radio so ɛdeɛ bɛn no we yɛkɔyɛ yɛ asapɔn ni yɛka ho asɛm ane yɛka na yɛ asapɔn yɛnyi yɛ asapɔn to nkyɛn for a second ne yɛhwɛ obi a ɔte asante agona na wɔbu ne ho awaresɛm deɛ bebree wom ɛnneɛma tantan bebree si mimi deɛ bi wom wo deɛ bi wom obiara deɛ bi wom nanso obiara nye obiara na wɔ saa akoma no a wɔbɛtumi ɛma ne nneɛma saa bɛgu society no abɔnten ama animguaseɛ wɔ nam a na have a ripple effect on any conscience nye obiara na wɔ saa akokoduro no bɛbɛtia wo de ma asɛm kɔtɔ abɔnten anyɛ masɛm efisɛ mewɔ the temerity to stand it ɛnyɛ nipa nyinaa na tumi yɛ saa yɛgu awareɛ anim aseɛ na ugu awareɛ no anim ase no wɔte wiamo ase wɔte bipua wɔte agona wɔte asankragua wɔte hefa wɔnam society no mu asɛn na ɛdeɛ ne yɛyɛ no wɔno nipandeɛ ne yɛyɛ no wɔkyena na ne makɔ school ne wɔhunu wei na papa na maame ɛdeɛ bɛyɛ no no hey ɛdeɛ bɛyɛ no no have we thought of saa deɛ no a yɛyɛ the ripple effect on nkwalaa adwene wɔkɔɔ school ne aka me hu maame wɔ tv ne ɛyante na so na wɔsi yɛ nura wo papa di no woyia no kora firi wo a the kind of vulgar words a ɔmo use awia NMC. Since when did we sit down say Anna hey what do you say no what do you trim no what is that adiabeno no santia him for matro man tantan we egu o man wani mu ase adiabeno no kofi adiabeno no momi anya sa de me we make a do supani what send him say ade a wo kan ye de no if say maami ade a wo ye e say de ye co training for munyina mo kan kurenti social welfare minya antia kwa esi social welfare na amane to me say etebe yi na eti social welfare nim say asante ayemafo ana se bo mo hwɛ asase mweka ana mo kɔma ante na so wo mama ne tumi so na ni awaresem oni awaresem se die benti asante fo ma me say ade no ante na ye bedu baabi munya aware ni bi ngware ewo orient mo mani nya aware ni bi ngware so koba bi no nya bom firi kumasi mi firi asantememu a the image that will come first and foremost on the mind of nipa na washia no we mo de say no mtiu ma shada nso na mugu ya nimu ase ene mo nkan ene nyina ya ntrase ne engu na nimu ase ahemfo na ade na mo yesa ade na mo trase ma nioma we eno obi adwene ho saa it's very dangerous to the society. The way people will begin to see Awarie from that part of the country, they're very dangerous. And I portray and your matantabi to the we say Waria say ni Awarie tie. Ediabeno. Matna mufi animo anyamu nyoma yope so Jawarie. Baby a warrior wono na wa nye ni ya fako eye dosu. Ni is yebegu aware engu no fa court ni yebegu na yegu no kura ye to ebu ase ye ni ye kama ade na mo ye mo sa na we mko kan ya kwa AFRIFA ye mpa no kura tinti o ka no korepe ye se etra enso me de anya de wo mabufuo no amubuafu anamo eno me de ye de madaroma na no madaroma me de se abufuo e se ya se kire ya no anka no kura nkyere mo niam bebre chia akwasi badu dem ga dey say niam bebre chia e betu ba bi na santia wore ne nyan manfo no akono ya de adwen say a source of entertainment ni entertainment ne de be ya ni anyina yete ho se de sebi krama ya wote samena huru ho na ye hwe han na de no boko e be say niam long term effect e be say niam
eti NMC mo be sori amon sori dofso no so mo sori amon sori ayima for frame na ma sewa was katache ade no wo kaye yi de nya asem ge eya mo dade amon sori na ade na tan wade we nya nt na menini ni pamia minim no ana menini ni personal yi bia bi hia no it's got nothing to matisi yes wo ye a philanthropic job wo show no so obi anka philanthropic job won asem na mum sa part of the show ni de yes anko drawing boni ehwe ni biu ade be no maka wa obuofu bufu aho yentie nsem no aya wo mo kan bi na hwesa nyoma we ye bona wia enkola wo fie e ma sabi ye tia ade be no akataban anu odimitrum anu adi akame use different words na me pese say ya o tan se me de ma no kan e dia ene e da bia de enkola etie wo fie eno no ana me sheda kan ye no ade be no mumi anye ye nyoma yie na ye ni nko nyoma nketenkete bi a say society in the long term effect ho onua me de me fi se omo abo ankofo bebre nenso ye nim the motive behind ye nim ye koso ewo saade na omo ye no nenso de wo ha ne ye nim se omo ye ebo ankofo nenso se bibi wa kire dia ebia oketeke fifa na ehu ne saa se ebese Ghana ya ware sem nanso me fi se omo ba ho no enye tribe ba ko na ba ho tribes na ba ho no do so hie a che se nye obi enye ba ko nko na na ne adro wanye ba ko fo ne enu ma ware asantinya ware a oni problem saa so na akani ono so ware a oni problem akani kro na ware ebi ma ware a omo problem saa so na asantinya ware a enti no me fi se ne awoka no agi se mo akasa atiefo no ne ahefo no ene nananom na akasa mo de kwadwindwim na afi comment no ena ebeye te se dia ye vote no na ye hu se dia woka no sen ena tie yenkoi na afi yenko he comment no mo modin so mo comment na ye hu se ne a eko se ne woka no edem saa